Akuapem ahemfo bedwa no na no mabodwa ayamane tietietia ede ohman hene foforo asi akonwa so na saa nipa yi eyose ade yokwasi akufu abebio ya wonye mfinhia aduasanan wo chese ye dwumadie kokrowa ya oye amane ede ohempo no si akonwa so na nso so dwumadie na eye krabehwe ebra wo chiechie mu no wo chese obedi ose ade yo na adodanko atoso miensa ade ono kwa akurabe se emfie no munie na fei na wode ne si anemu aba na asɛmudi bia de asɛmu nyina ba na wie no sechiabia abusunya antena so kora wopawo odehye kwadwokese si ono na obedi Akuapem hene prempren me na wokan ongama kwadwokese so atwogwan aguni nanso ya wode na kwhye bumu na kakra no ngayi na pua waba besuai akyere impanyin na impanyin a osuai kyere onye impakamfo a eye benkum nifa adonten jase na afei kronti a prempren ongagina tomu se Akuapem hene a ongama no nkonwadin osade yo kwasi akufu otoso abien dwumadi ne ba na awie no na osade yo kwasi akufu ne omangne kasa ya ode adesrede to wonganimu se prempren a wabai oba besunya de pa waye krado se obesunya ade afi impanyi ho na ade a ehia ne titiru pa ye nkabom enu nti nananom nyina wantwi ye ba wonfa nto nchen ne wonyina wonkambom se na be ya obetumi abɔ na achi dom no ngaboa apia Akuapem se na Akuapem tiasi no wafa ne ntamapa afira Midday, so moon now with damage. Massing it in carbon, in Cassambridge. You know, you put your name, because yeah, say every year, Bible. Look at my Bible. Na baby muyem benyufun pass etise misua de na mitumi gina asa na mun na magina mu wo mchen tamase with the Akuapem